Aha yɛ GC News, meba obi bia akɔ aba. Aha deɛ, latest and hot news nkoa na mede ɛbrɛ mo. Enti sɛ wonya subscribe to the channel na mesrɛ sɛ wobɛ subscribe. Wode a wobɛyɛ a ne sɛ wobɛ click ɛde subscribe button no na wabell notification no. Woyɛ no saa, video foforɔ bi a yɛbɛyɛ upload no, wo so wo nsa ɛbɛka ho. Afei wia na walike video no, give us a thumbs up, na afei hyɛ ma ɔfoforɔ so na wɔnya bi na wɔhwɛ. Afei yɛnkɔ ɛyɛ ɛnsɛm mu. Ɛyɛ Napo Matthew Opoku Prempeh ne ho nsɛnsɛm a abɛto dwa a ɛyɛ Ghanafoɔ ɛtwene asere ne abasa a ebi ɛtutu bi ɛde ma no. Na ɛno na historian bi ɛde nsɛm bebree ato dwa a wɔkyerɛ sɛ Napo ɔyɛ Otumfoɔ anim ase. Yɛn nyinaa bɛkae a, ɛyɛ Otumfoɔ sɛ tutu otu Napofo na ekyirɛ Napo kɔgyina platform so no, nsɛm a ɔkɔkekaeɛ no a ɔkɔkasa tia ɛyɛ Nkrumah ne na ama amanfoɔ bu afu yie papapapa. Nzimanfoɔ nyinaa dwa line, ɛyɛ CPP party no so wɔne dwala a wɔne kyerɛ sɛ Napo ɛbɛyɛ a wɔmfa kyɛw pa mmra, wɔntwe saa asɛm no ɔkae no, wɔntwe sa. Ɛyɛ nsɛm bebree na historian kyerɛ a Napo ɛbɛyɛ a NPP foɔ wɔne nyini firi hɔ koraa, ɛnyɛ too late, wɔne pɛ nipa foforɔ ɛfa mmra. Ɛnyɛ saa deɛ a, ɛbɛgye nsɛm na papa yi de nsɛm dodoɔ no ara ɛna ato dwa. Yɛn sɛ mmerɛ no ntɛntɛm ara, yɛnkɔtie ɛyɛ nsɛm a ɛyɛ historian ɛde to dwa ɛfa ɛyɛ Matthew Opoku Prempeh ho a ɛyɛ Bawumia akɔfa ne sɛ ɔmbɛyɛ ne running mate. Yɛntie nsɛm a wɔde ato dwa, yɛntie ne nsɛm no. Na wotumi kasaa na wokasa mmɔ Kwame Nkrumah no mpo no, ɛyɛ sɛ papa wei sɛ NPP foɔ bɛtie masɛm a, because me meka sɛ I'm not speaking against NPP. Nsɛm no a waka no, sɛ NPP bɛtie masɛm as one of the citizens of this country, ɛna at my age no, mi nsa nka ɛnkyɛn, efi sɛ Electoral Commission nkaa sɛ obiara mɛgye forms ɛmfill ne akasa a yɛ late. Ɛnyɛ late nka wɔn bɛtumi asesa no na sɛnea nkurɔfoɔ bɔ education minister no edin sɛ ɔyɛ obi a obu adeɛ, because bi a na wɔn rehwehwɛ Asantini, education minister no nso yɛ Asantini. Ɔyɛ Asantini ya. Ɛte sɛ wei a, nti nka wɔn nyɛ saa na nyɛ saa anhwɛ yɛ animguaseɛ kɛseɛ bɛka o, because ɔbɛkasa ma ɛbɛduru baabi no, ɛsɛ Otumfoɔ bɛpa kyɛw, because ɛnu asɛm no a ɔkaeɛ no, Ghanafoɔ bebree adwene nkɔɔ so sɛ na wadi Otumfoɔ sɛ tutu ɔte akonnwa no so no, wadi n'atam. Maame nkyerɛ ɔneɛ ntiri a wadi Otumfoɔ atam. Abere Kwame Nkrumah agye fa ahodie ma a ɔman weesei no, ɛna Prempeh the Second, Otumfoɔ sɛ Ɔsɛ Agyeman Prempeh the Second na ɔyɛ Asantehene no, ɛbɔ dwa kɛseɛ yii na ayɛ sɛ wayɛ adeɛ sɛ watumi adi ɔman weesei anim, wɔhunu bi da, ɛna ɔmaa no abɔdini sɛ Wɔsaagyefo, sɛ Asanteman nyinaa nea wayɛ de ama Ghana man ma ebi aka Asanteman no, wo title anaa wabɔdini ɛne Wɔsaagyefo. Nea ɛtɔ so biem, nti wo deɛ, sɛ yɛde wei nko a ɛyɛ example na sɛ wokɔgyina Kumase kurom hɔ no a yɛde title Ɔsaagyefo no maa Kwame Nkrumah na woka asɛm a ebu Kwame Nkrumah animtia a, na kyerɛ sɛ wo nana bɛrima direct. Na papa wei nso no, nea ɛnora ɔkasae no, ɔpapa papa ne Prempeh the Second no. Nti sɛ woka asɛm wei a, na kyerɛ sɛ woadi Kwame Nkrumah atɛm ma ebi aka yɛfrɛ no sɛ ɛɛ ɛɛ Nana Ɔsɛe Agyeman Prempeh ne saa deɛ a, ɛnea nea na ɔte kɔkɔɔ so sisi a na Ɔsɛe Tutu the Second no, ɔno nso wadi n'atɛm sɛ title na ɔde maa Kwame Nkrumah na onim nea ɔreyɛ, na sɛ wɔnim paa ne Kwame Nkrumah ne su a, nka wamfa title no ama no. Nti it means sɛ wowo nim nyansa sen wo nana no ɔde title ma Nkrumah no. Afei nea ɛtɔ so biem, papa wei Onua FM adi 95.1. wiase nyinaa atɛm. Adi nti na wadi wiase atɛm? The year 2000 ɛna the whole world yɛyɛ poll, nyɛ Ghanafoɔ nko ara na ɛyɛ, the whole world. President Mandela koraa sɛ ɔvote bi ɛma ɔsɛ ɔvote ma Kwame Nkrumah, Africa's man of the millennium, the greatest black man. Millennium yɛ 1,000 years, ɛyɛ Kwame Nkrumah. Nti sɛ one millennium no ɛyɛ 1,000 years no, all black people start ɛyɛ a ɛfɛ de sɛ 1,000 years after Jesus Christ, the next 1,000 years yɛ ɛbɛ bɛsi 1999 a atwa mu kɔ no, the greatest black person a yɛwɔ ne ba asase wei sɛ so no ɛyɛ Kwame Nkrumah. Na wotumi kasa mmɔ Kwame Nkrumah no a, na kyerɛ sɛ wadi wiase nyinaa atɛm, adi abibiman atɛm, adi ɔman wei sɛ atɛm. Mepakyɛw, mewie mo Kwame Nkrumah no, mo Kwame Nkrumah no, ebɛtumi nso ayɛ sɛ nyɛ no na ɔpa Onua kyerɛ FM na mmom 95.1. wɔpa kyerɛ. Wɔn mu a ɛpɛ Kwame Nkrumah asɛm te sɛ me, wɔadi yɛn mu bi atɛm. Nyɛ ɛno nko, mo Kwame Nkrumah no, Nkrumah yɛ Nzemani, nti na kyerɛ sɛ wadi Nzemafoɔ nso atɛm. Na meka kyerɛ eh, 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 Napo no, energy minister no sɛ, sɛdeɛ na ɛnora ɛnora akyi ɛnora Otumfoɔ kasae sɛ efie ha yɛ atetew na mɛnya adeɛ a wobɛma Bawumia nu ne ho sɛ oyii wo running mate no, ma menka asɛm bi mfa nkyerɛ Napo sɛ Kumase no ɔtena hɔ kwa na bia no wasisi n'aso ne n'ani bi nso a, saa mmerɛ no na onim nea ɛkɔ so wɔ wiase. Mpatwa, asɛm bi wɔ m'ano a nkurɔfoɔ sɛ mibu adeɛ, nti mempɛ sɛ mɛka. Meka yɛ atɛmdidie kɛseɛ ma no. Deɛ nti a meka sɛ ɔyɛ atɛmdidie kɛseɛ ma no ɛne sɛ obi a ɔyɛ doctor ne yɛtetee no Kumase no, na nka ɛsɛ ohu world class hospital, ɛyɛ Komfo Anokye Teaching Hospital. Yɛfii ne 1952 53 aberɛ Kwame Nkrumah nya nyɛ fa ahodie ne yɛyɛɛ no prime minister no. Ɛyɛ one of the first projects a Kwame Nkrumah yɛ under the first 5-year development project a ne yɛnyɛ independence no. Ɔno n'Asante man no ɛbenefit yɛ na Ghana obiara benefit, because Korle Bu deɛ, na akoa wei Guggisberg asi Korle Bu de ama wɔn mu a ɛwɔ Nkran na from Kumasi bi kɔ Sirem ne yɛni bibi papa bi a Kwame Nkrumah nsi wɔ Tamale, ɛna wɔnsi wɔ ne kurom Sekondi Takoradi ne regional capital no, obesi wɔ Kumasi. Nea ɛtɔ so biem, world class university ɛte sɛ Kwame Nkrumah University of Science and Technology, sɛbe Napo n'adwene wɔ hɔ paa, nka sɛ obisa sɛ school wei hwan de si bi si Kumasi ha sei. Napo na ɔmfa nto Nana Akufo Addo ho sɛ Nana Akufo Addo ba primary school koraa wɔ si bi. Oh dabi, na ɔnsan misa sɛ Kumasi Kwame Nkrumah hu sɛ obi ayi Ghana at the time a Nkrumah wɔ na we were the world's leading producer of cocoa. Na before independence no, na aborɔfo no adua jute, cocoa bag no, edua no yɛde yɛfrɛ no jute. Wɔn dua no wɔ Bangladesh ne India ne yɛdua cocoa wɔ Ghana, nti wɔn de ba na kyerɛ sɛ aboa ma create adwuma ne pound sterling external reserve for Bangladesh ne India, na wɔn de cocoa no agum na wɔn de kɔ aburokyire. Nkrumah gye independence no na ɔkɔfa dua no bi ɛde ba Ejura ne Nkoranza na ɔcreate state farms wɔ hɔ, ɛna obie factory no, jute factory ɛwɔ Ghana ha, baabi yɛfrɛ no Kumase, baabi a yɛtetee ɔno ɛyi no, Napo no, yɛtetee no na wɔ Kumase Kaase ɛhɔ na jute factory wɔ. Ɛna nnɛ no wɔn agu factory no, nti ɔno ne Nana Akufo Addo no sɛ Napo etie mi a, deɛ Nana Akufo Addo yɛ no ɛne sɛ yɛde 10 million cocoa sacks ɛna 2024 yɛde bɛtɔ cocoa a, ne yɛakyekyɛ contract no ɛde ama wɔn ho. Nti no sika no a ɔman no ɛsɛ nka ɔman no nya adwene bi ne yɛma Kumasi jute factory so ɛde si hɔ na ɛtumi boa ma state farms na ɛwɔ Ejura ne Nkoranza ɛsɔre na farmers ne yɛ adwuma yɛ, na wɔn a wɔn ankɔ school, sabi wɔn awie school a wɔn nyɛ adwuma yɛ no, factory na esi hɔ yi, ɛna driverfoɔ a ɛretwe raw materials ɛde ba, ɛne wɔn mu a wɔn sua ho nimdeɛ wɔ tech, efi sɛ onyim sɛ owie school ni ba a ɔba abɛnya adwuma yɛ. Ɛnna ne nyinaa bɔ yɛn, ɛna Nana Akufo Addo no ɛkra jute bag no firi aburokyire ɛde ba, ɔde dollars na ɛde kra, nti CMB no akɔ so abɔ ka saa ma da biara no yɛdi kan ɛbɔ ka ansa na yɛato koko. Yɛwia ne yɛde sika no nyinaa san kɔ akɔtua ɛka, na rada na aboa ma aban mu mpanimfoɔ anya sika hyɛ wɔn bɔtɔm, efi sɛ factory no sɛ yɛma so si hɔ pɛ, ɛbɛcreate jobs, na jobs no ɛbɛcreate thousands of jobs, na ɛmmoa ma NPP mpanimfoɔ a wɔn yɛ less than 100 no ɛnyɛ sika nhyɛ wɔn bɔtɔm. Saa tibia wei ɛna Napo gyina Kumase no ne kurom no a na factory no wɔ no, ɛna ogyina hɔ kasa Akufo Addo ayɛ adeɛ asene Kwame Nkrumah. Mewie, hwɛ, Akufo Addo nya bi koraa no, sɛbe ne nana Otumfoɔ ɔte akonnwa no so no, ɛyɛ ɔno Napo ne nana no, ɔno nso yɛ me so me nana. Me nana di akonnwa ɛwɔ ahemfie hɔ bi. Ɔnhwɛ hunu adeɛ a Kwame Nkrumah ɛyɛ de ma Otumfoɔ. Yɛgye fa ahodie no, adwuma biara, including even Ashanti Goldfields kora ɛwɔ Ɔboase no, wɔn headquarters wɔ Accra. Adwuma biara headquarters wɔ Accra. Ɛna Kwame Nkrumah se National House of Chiefs wɔn headquarters no bɛwɔ Kumase, na Nana Prɛmpɛ bisa nsa ade nkyɛn, ɔsi daabi, woyɛ ɔhene kɛseɛ, woso dodo. Ɛdɛn na woforo kaa na wobɛkɔ meeting wɔ Kumasi? Enti, eh, sorry, Nkran. Wonkɔ meeting wɔ Nkran. Adwuma biara headquarters no ɛwɔ Accra. Wo wobɛtena ha yi a. Ɛno nti na National House of Chiefs headquarters bɛsi nnɛ ɛwɔ Kumasi. Kumasi nso a yɛamfa nkɔ Suame Makuro, baabi a me mefi no. Yɛde sii Ahemboboa no ano hɔ ara ma no ahu sɛ National House of Chiefs more or less no Otumfoɔ na ɛcontrol. Obi yɛ wei ma wo adeɛ a biom na ɔnyɛ. Wɔsan sii Komfo Anokye Teaching Hospital no, wɔamfa aborɔfo din anto so. Wɔde edin a ɛfiri efie hɔ na ɔde too so. Nti mesrɛ wo, Napo akyerɛ sɛ mempɛ sɛ mɛkasa akɔ m'anim anaasɛ mɛgyina, medi n'atem a na mayɛ sɛ ɔno a. Back to the story no, ɛnkyɛɛ bebree ɛsɛ ɔmo tumi sesa no na ɔmo de nipa foforɔ ba because me ne wo te yɛ kasa yi, manya messages bebree from western region ɛkyerɛ sɛ Nzemanfoɔ bɛ plane demonstrations, CPP foɔ ɛ de apology letter ɛsɛ ɔmfa apology letter mmra, NDC foɔ nso sɛ ɔkuta divisive spirit nti wɔn bɛ apologize. Na woyɛ ɔhene na da a yɛde wo si atakan mu no ara Woanya charge a, ɛdeɛn na ɛkyerɛ sɛ wobɛtumi adi afe? Mepɛ NPP foɔ yie paa. Wɔn sesa no a ɛbɛboa wɔn. Wɔn se wɔn nsesa no deɛ a, ɛdeɛ wɔn mfa nkɔ akono. Na mmom no, meka asan de asi so sɛ, obiara nni hɔ a ɔbɛtumi de Nana Akufo Addo atoto aban biara ho wɔ Ghana ha sei. Yɛka aban a wabɔn, watete, wangu no hyee koraa gu ɔman yi anim ase paa yɛ Nana Akufo Addo aban. Ɔyɛ adeɛ bi si ɛhyee me paa. Ɔkɔɔ Rwanda and he was calling the Rwandan president my senior, my senior. Mepatwa I'm talking to the whole world o, nyɛ ntorɔ na metwa. President Akufo Addo of Ghana was calling the Rwandan president my senior. In what way na ɔyɛ wo mu senior? In what way? Ɛyi ɔfrɛ ne sɛn? Wɔn mu president wɔ Ghana ha yɛto aba ɛde ayi no. In what way na ɔyɛ wo senior? Wagu yɛn anim ase wɔ biribiara mu. President otumi charter plane kɔhwɛ football match wɔ abirekyi. Ɔte plane mu ɔredware. Hwan na obetumi aka nsɛm wei about Kwame Nkrumah, Africa's man of the millennium? Na wommu adeɛ a na ne saa ho. Wɔn bae deɛn na wɔn ayɛ? Nyɛ ne kurom kyɛ bi na wɔasiesie hɔ. Wɔasi ahemfo ayi street ne ade. Nkrumah ba hwɛ ne kurom nkurɔfo. Was it the same thing that he did there? Woba abɛka nnipa a wɔayɛ ɔman yi a wode Kwame Nkrumah ba abɛto Nana Akufo-Addo ho. Mepatɔ Ɛyɛ bɔne kɛseɛ, ɛyɛ mmusuo kɛseɛ. Na mmom nea ɛyɛ me dɛ a nti ɛnyɛ me ya no ɛne sɛ Ghanafoɔ se nyɛ nyansani biara na ɛkaeɛ, nyɛ nyansani biara. Nti ɛte sɛ wote bus mu na small boy bi te bus mu ɔse daddy this was the man who stole my pen yesterday. Wohwɛ n'anim a woyɛ dinn ɛfiri sɛ school boy na ɛkasa. Ghanafoɔ se nyɛ nyansani na ɛkae nti wei deɛ me nso maka no raw de ato hɔ na I want him to come back and face Anokye. The running mate compared to Jane Nana yɛ yɛ nyɛ nyi yɛ running mate yɛ yɛ running mate so obi abɛhu sɛ yes bibi nie hwɛ Jane Nana Jane Nana was professional na oluku vice presidential prepared text Wɔkasaa yɛ on the tone a obiara de akoma regye asɛm no. So ɔho deɛ kyɛ no, sɛ wɔto sɔɔso koraa no a, the mood, ne tempo, ne bibia demeanor ɛma wo wo kyɛ sɛ wogye asɛm no. Wahu deɛ kyɛ no? Ɛno adeɛ adeɛ ne ehu yɛ. Ntiatia mu. Ei, I say hope say say TV so. Ntiatia mu nko a. Ntiatia mu nko a. So ɔho deɛ kyɛ no? Energy na ba, ɛno na energy na ba, na charge. Wo wo adɔ, brutal. Wo deɛ tie, wo adɔ vice presidential candidate. Ɛsɛ sɛ wo ma no prepare test. Onye po, onye po na po. Party wuti, mesi nkɛse sɛ ɔmo ma no prepare test. What he was going to say. Na meka kyerɛ sɛ Otumfoɔ bu bɛ bi na ɔdi asɛm. Ɔse, menim sɛ Hwɛ asɛm a wɔkae sɛ. Ɔse kwasi a ɔkasa bumbum. Mhm. Yɛde nwoma na ɛsoma no. Mhm. Yɛmfa asomsɛm nsoma no. That's right. So ahu deɛ kyɛ no. Hwɛ asɛm a wakɔ akɔfa abrɛ Akufo Addo sɛ. Ah, na mehwɛ ɔde na mehwɛ ɔde. Gade. Ɔno ɛnyɛ nnura na ɔkae. Akyɛ kakra. Next time, wofa nwoma soma. Ɔhene bi ɛne ne hema ɛnsɛm na asɛ na asɛ ɔhene na no tra kɔ akyi. Na ɔhene bu saa bɛ no na mede saa asɛm no tuu me tirim sɛ me nyame yɛ m'adom na mepem kɔ m'anim a kwasi ɔkasa bumbu. Asomsɛm paa sɛ mede bɛsɔ mɛma nwoma kɔ sɛ nwoma no wontumi nte ano. Sɛ wo deɛ kyɛ no. Eti ɔmo twerɛ maa no so ɔmo bɔ hyɛ ne bɔtɔ mu. Ana wɛ ho ɛna ɔmo san bɛ twerɛ wɔ paper so san bɛ remind no sɛ chief adeɛ no ya ya ma wo indicators hwɛ paper no so ɔso fa so hɔ na wasan mɔ ɔmo ɛno so de ahyɛ ne bɔtɔ mu. Oh, why TV? Hwɛ hwɛ. Kapute. Ɛna ɔmo afɔ paper akɔhyɛ ne nsam. Vice presidential candidate a ɔkasa a party member ɛde paper yɛatwerɛ so kɔhyɛ ne nsam sɛ ɔngye nyɛ dɛn ɔnka dɛn. Captain. Alihu Mahama yɛhu bi da Kufuor da ne de ɔkɔ Sunyani yɛhu bi Professor Mills yɛhu bi. Na po ne apɔ ayi di ayi ayi. Captain. Affecting nkurɔfoɔ bi. Ɛdɛ ne wiase abrɛ yɛ. Affecting nkurɔfoɔ bi brutal. Yes. Ɛyɛ ɛyɛ normal sɛ ɛbi a obedi leader yɛsi yɛ yɛ. Ɔmare ɛyɛ ɛyɛ waka bi ɛyɛ. It's true. Waka bi ɛyɛ. Waka bi ɛyɛ. Abɛ yɛ ho sɛ sɛ mo yɛ nyansafo. Eti. Yɛ da ase o de yɛ jimi jimi. Eti. Yɛ ka sa wa yɛ ka sa. Yɛ di na o de nyansa na yɛ de. Ah why are the men. O nye nyansa na yɛ de o de yɛ jimi jimi yɛ de yɛ jimi yɛ no yɛ de bɛ tena so ama mo atena opposition akyɛ mo akɔfa mo asan akɔfa Mahama ba. Ɛyi yɛ ka de sɛn. Mahama wi. Yesi. Wa wo ntoma na po. Hyia. Na po oni oni bala so. Ɛyi Bawumia na ɛwɔ so. ɛɛ captain. Bawumia na ɛwɔ so. Captain obiara nim. Bawumia na ɛwɔ so na po oni bala so. Ɛyi yɛ ka ne sɛn. Bawumia Bawumia when it comes to governance ɔyɛ failure that one no two ways about it. Bawumia when it comes to governance ɔyɛ failure. Okay. Because obi a wantumi look Bawumia no mu ton wɔse economy no when you are in doubt just observe the exchange rate. So you, you went to observe it at Tudu. Tudu. Wọ́n sẹ́ when you are in doubt. Wọ́n who bank. Wọ́n who foreign group. Ẹ̀brà ẹ̀brà ẹ̀nà akọ yẹ. Ẹ̀brà na wọ́n nim nana na mẹ́yẹ. Na papa Kọ́ ẹ̀dẹ̀ o Tudu kọ́ ẹ̀dẹ̀ o. Malata ọkọ. Hwɛ ɛbrɛ a NPP wɔ opposition. Ɔnkɔtɔ nyaado. Na Bawumia wɔ nimdeɛ to restore the value of the cedi in opposition. But he forgot when he came to power. Wọ́n bá power pẹ́. Ní refi. Method na ɔde restore cedi no ayera. Wakasa tete mi Wakasa The next one. Wakasa tete. Wasa kɔkɔ yɛ baako Wakasa tete. wɔsɛ with the anchor hold. Ne kyɛ sɛ that time no ne yɛ dollar to ɛyɛ ka de sɛ cedi no yɛ 2 cedi 80 pesewas. Ɔna sɛ anchor. With the anchor hold. Na ɛnɛ deɛ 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 ebe use in place of anchor. So na ɛnɛ from 2 cedis 80 pesewas no asutu sɛ sɛ 16 and the hit no because wasisa 15 7 yeah, that's right. So ahun yɛ kyɛ no eti beebi a yɛ duru no, it's not about why sɛ sɛ kura deɛ as if sɛ Napo na ɛba bɛyɛ magic. Meanwhile Napo din ne ti ɛma mɛtɔ ballot paper no so, nipa ne ti ba bɛtɔ so no, Ghana nkɔla nyinaa hu sɛ ɔka sɛ hwɛ nifa a ɛsɛ sɛ ɔhwɛ bonkum. Obi ahu eti gye adeɛ paa na ɔde ba. Na mo kura ada na mo vice president ɛsɛ ayɛ mo den sa ɔba ɔno de ade wan yɛ o Alan si mu so ɔkɔ vice president. Independent ɛyi ɛ there is no constitution a ɛ compel ne sɛ. Bawumia yɛ chief president yɛ time say yi mo ti ɔla mo kasa. Ɛkasi sɛ mo de mo deɛ ba February ana ba bɛ du July and you are talking this, you are talking like this. Aka aka 5 months to election. Wa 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 fi mu sɛ ɛyi nkɔ independent. Yɛn fa ana na yɛn fa anka. Mese pressure bi ɛni hɔ, pressure bi ɛni hɔ. Dabɛ na mo de ba. To conclude no, to conclude no, to conclude no, captain, wohwɛ the arrogance in their speeches, ɛyɛ too bad. Look, wɔn mo kasa te sɛ NPP ni saa na wɔn kasa wɔ, but others no bɛto 1-1. Wei deɛ wonya ne nɛ wonya ne kyena ɛde deɛ ɛka ɛka. Ahomasoɔ. Are you the one to determine? Ɛyɛ the street people. Dabi o si Mahama na mo de na ɛba no. That's 1 million. Mahama na mo de na ɛba no. They have 1 million ways. Mahama na mo de na ɛba no deɛ. Mɛsɛ yɛ captain. Yɛ bɛ look mɛ ne ɛyi yɛ ka ne sɛ COP Kofi Buakye kasa. Fa si na yɛ. Ɛna mi ka kyɛn sɛ look, Ashanti Region, December 7 mɛ ne no yɛ bɛ hold Ashanti Region. Na mo sɛ sɛ. Yɛ bɛ hold Ashanti Region. Sɛ na kɔ ahwete wo vote. Wa wahwete wa. Ɛ wa mi bɛ na mi de sɛ ɔno ahu. Na bo bɛ. Ah, Prempeh ɛfiri ɛyi yɛ alankas wɔkɔ yi naa mu ana ɔsɛ o wɔde de ɔpɛ sɛ ɔka party mu na kɔkɔ fa. Look, expose na mi yɛ yɛ no, wɔn t-shirt na wɔn print yɛ no, wɔnim ni wɔn ayɛ sese wɔn kyekyɛ ama constituencies sɛ ada a Napo bɛba saa region hɔ no na wɔn ahyehyɛ akwasi o yɛ yafra. Wei. It will not work. Ɛnura wohwɛ sɛdeɛ ayiwa fi yie n'ani n'ani abere ɛna afafrantɔfo ɛyi mo ɛnyɛ ni wo. Ɛwɔ yi. Ɛnura stage ni so. Anyway. Hɛ mese Alan wɔk na ɔyɛ wɔ ɛyi ne health work na ɔyɛ ɛyi no crowd na ɔpuli yɛ no wei mu ɔmo bɛtuma pulu da. Yo ɔtiefo, wei ne nsɛm a ɛyɛ historian yi de to dwa a wɔka kyerɛ NPP foɔ sɛ ɛnyɛ too late, kyerɛ sɛ ɛnka akyi, animanim yɛ ɛbɛyɛ a wɔn yi Napo mfiri hɔ na wɔn fa nipa foforɔ mmra na wɔn bɛyɛ wɔn running mate. Na ɛno na wɔde nsɛm bebree ato dwa fa ɛyɛ Napo nsɛm a ɔkɔka tia ɛyɛ Nkrumah a CPP foɔ bu afu a wɔn kyerɛ sɛ ɛbɛyɛ a wɔn fa kyɛw pa mmra anaasɛ wɔn twe ne nsɛm no nsan. Meka wo sɛ GC News so na wohwɛ no, sɛ wonya nsubscribe a, mesrɛ sɛ wobɛ subscribe na wa like na afei so wahyɛ video no ama ɔfoforɔ so anya bi wahwɛ. Wo nso wobɛtumi akyerɛ w'adwene afa ɛyɛ nsɛm wei nyinaa ho wɔ comment box mu. Mobɛte me nka biom in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.